Ashe for me mo bibi akwa by the by emergency Ghana TV. So yasanso ashe week for as me did say baby bia will be a ekoso ye e de amana and next story amensa ka ofide mu hase ne mami bi e de na we wosem abepie mu e ofide mu hase na asem o de by ne se ne ba aba abejano atu beebi ebusia ye mami asem idie ya we hosem nti ye nsem ne nkoni nkutie mu nsem emmaja ne nie fra na ne ba no kwa akokyere ne beebi e na ne ba no akwa no e de na atu beebi nti ye nsem ne nkoni nkutie mu nsem emma na so hye ne so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section ase ka me ho ne kuhwe video ma me mpacho te sen owo me ya na wa ma ne so ama me why pacho fro sen ma me Mam sewa no pay de ne do nam no pay de dem nam de boko ya de e beto me kwa manifra na me baba ya watna me ho sa atasabre enti baabi a yakotna yesi yentu ana wakaso wakopedai enti wo hye yakwasiala no ye nyada ni bi na dwada no PS wo kwa akopebo ka kire no ana woni ye nyina PS bia no aba ba ha ye ho nti ye mpie no wonko tinchiri mpebi nti oba ro ka kire me se wate se edera na yi ni emagu abontene na me se nti me wo ha no oba se me mienko wo so me nsa wo de me na me se ani Kejetia no de me kwatena tepa station me bayi beba na abonu nsia te beba obi ton ne ma wo ye chi ni obi sa se ma me utna ha che ba mi se aduane kora wini bi na adan na me se me ba na de ma betna ha so wo kwa aba no se ha so de bonu nso a ye to gate ahwe ni pa bonu ni bi abaye obasa nti ma me fa wonko ayi VIP station ho ho de ahoho atna ho na kwatna ho twen baba wan haika no de me kwatna ho meti ho 3 days me beyansi ho wa amase hin ho so me busa seme wo hene enti ayensa no na me wani bire mo pa hwampo ne be so me nsa mama kwadwonso wana be so me nsa amama me bi afedie me wo ho na baba wa bi ba no na me hu so otna ha che na de na me ka kire no se me enko na kwadwonso no so ne mo na me kwadwonso enti oni abante bi no wo mudi agro no wo magai ne number na wo me ho dada na me ira fimpo nti me to me botom nsa na me de ahye rubber mu ahye me botom na me yesa me frena me nya na maka kire ne se obeja me si ho na ha na mabeduru enti me fa na ma na me fra abante na abante ni dimini ka no ba ho no se ma me adai na me se de nnu aba ye meni no so de mien kofi na me se me di wachi kwa enipa ni masamoka wase na akwa dada aba ko na akofa nse mebire bi aso metene radio so nti menko eni wo me ho nyina kan ya me se menko ena ja wo koye no ko bo wa mane se be amako hu no ma me no enye nti kone kokofa no wa ma ade chi anopa be 8 bebe di matam ish bebe di matam wasare na mafra banti na gene number afre no woni ni twa kamini ne hene na mkofre na kura di matam wo VIP station ho mani pa be twa ne hu hia nto mo ka se mini na chimpo na misi mini na sofo bi oba ya no yi 800 simple na se ete Ghana okay so on fami enkofi ni wade mame enti me duana me se de bi oduru ha me fa wonko mimi ni ba biti abresa na obokunko ho Kejetia na me de me manishi mu nti sana oba ne ka kire o se ono na ode ne ho kra no woni ba bi ate na abronsan a abukunko Kejetia e ho no ne ne ma yesen they say you entafo no kan de won ho ne me sapanye ne de ye bia ye nyantrent ono aboko ne nam Kejetia ho awo peja uti na kasa gu ade no ma ofra no kura ho ma na won kura na me peresan ko wonso mi mu na nka me so ma ne ma ne machina na me sisa na eja mi gina Kejetia ho no watwa pam so ampa no kojame
Timi so me sua na driver ni bi duro ho taxi driver no so ma me adai dia benko na me kire mu kire no se burade se me wo ma mi se bi kura na so ya ba fa ni freni a to me ye adwuma ma de achi nti me mfa anko Lawson na do ko dia de ayo bana nti wo be ja wosi ha e kwa na wotwe anti ono ana so me mu kura ba ha wa anyi ni skampo so me mu no de mba ha me de mas ma be da mu se mu mfra me ba no na de ko dia me de aye no me yare ye wo no wa hwe me ya me nyugo boni aye da what na me huma ko 13 years wo no wa hwe me ya na na de adoko de wo hunu ya wa po me abeja me se abonte se ka mo me nkunu no mu sana mama awo se wa mami peja oti mami usi uti ase a eya akasa ne mma aha mike ni nti no ya no peja uti amame mo utena si ya mami nti taxi driver na de oba ha sei wana de mba na wan kasa Lawson no wetie bi da wala se dia ho sana mente woni da efida da mu na mete woni na oba bi ese ni fie ne baje firi ne nsamo no efiri ho bi nyi me wala se firi ho da okay ana mete so aba ha no so di machi ya me de adru ha sei mam se wa enifra ne ba ye fie sen ni uhwe mu pa de about 12 years 12 years de ne sie me nyare nyehye makokwan so aba kofa anam yeji mitimi lodo anka bia ka kese na me de ko boko ne bia enti mikofa anam ne ba ne nam na ye mitum te se bidi na me meni ye me ya nti nam no ma hu ne ton so kura nkora na ye ne basa ape me de meni ye chine ka ban bo me iminti na nyina tom te se wo hu ni bisi ana se kura wani na fira kura nti mama wo maye sen me mani ye nsia enti se ba ko pasam na wo kan de wo kan asam ne frɛ ne sen o de ewura wo mansia ni nyina enum na aka ne we minim obi anam ba kura aden ese ya pome aden tia Genesis ya o mapo adia wo hwa dia so benye nipa me edi ehia ba dia so na ebusunya mama wo ba pani we wa yes bo ama kwa ama me le kura mi hu no buru mfie du nsun ne wo ba pani na me nyare kura ena wo hu no mfie du nsun ni ebro adede ne si wo ne ntam oni ni nu akuma akon ana akura no kuma no wa wo na awotwe ni yetwa akura no bema no obo akura no ma no hwe ne moja firi akura no bema mu ba de me di ni nka kwatam no na akura na fa mechi akoye case ho so fulai mi abache no de mo ho na police for be fa no awo peja uti police for be fa na me di akire ko bi na mkwaka so mu mi no nyina ya me ma nto mu nya asam no na me mere fie meka no mu jama me ti ya ba ye no obatwi kotokuro wo me so se me na ma akura no ko ye case no mo ya ho se o ma mi mu de we pra no wo hwe no nti eden no no ko mo wa ko ye case nti yo na ma no ko ye akura na no ko ye eno ano no so sa de me fili me nche abesi ne se no kasa won kasa ma no oyo ba na be ma enti wo ma no ensie ni nyina ne ma sen emema sen mema miensa na wo baba ko peya na sese ye boni din pani ene wanya asem emfie dunson ne akire wonte ne nkada de otoso de odi ho enum ni nyina wo mate afa he no minim de obi awo de otoso no so no so te ne nka che minim de obi awo ono so be emfie sen ni ono de be Enfie miensa na sana. Enfie miensa wonte omo frɛ wo emisa wo hwe se no ho te sen. Ka che na ba me ho afrase. Ono osha. Aba ma keto awo wodu kwa. Yo na oba me ho afrase. Awo ma na no omo ntam te sen. Me no obi ani asamo. Nti eba ne sen na oba tan a
when you say o ba bosome nkron ewo meba wawo when you say o ma bosome nkron wawo nkransia ba ko pe ne di wachi sese kro no so akoto atwene kejetia ene number bi mame die ne si wo no ma ne ntem ne sis ata na me kokwan so mo premante na bla me ho kire mi die me ni bo afobia bibia ensi mu ntem tokwa bia ama bibia ni asa ka kire ne sese wo wen ono wo du nkwa be ma wanya mfie be sen I say be 22 years. De ye kan wo asema na ono ni di wachi hwe wo no. Ono so anya mfie be sen. Be no ko 30 years. Wa ware. There be. O ma sen. Ni pa cho entafo na kan hu no. Awo ufiri. Be me firi de gise akiri me na mo kasa. Da bia wo ye pese ye hu because wo ma na ma wabusuafo e na ese ye frɛ ema on be show se si ei eno entima ye hu ba bia wo firi ba cho firi ebi ni ho kora o be frɛ no mate wo firi he me firi kona ada no wabusua ebi ni ho a ye be frɛ o asia hye obi ane ne ba ane de no kora de o kan de efie ni da ho kakra ka wura mu a samampom kokuro obi aso awere ho nko obi ani fie ho nka me koda dada obi ani ho o be so me nsa kora sa me nkwa no obi asi fie ne mako ana kitifie ni nesi ho ntira me so be ne me ma abo adware me na na wote ase ka kire me ma me se so kofi a na se be hye me ma me ntie ne mama na na wuye ansa na wo pe ba bi di yakotena ya wo nya ye wo ko ye bagina nya ye enti me sister panyin no ono so wa ntie wo ko ne ma me ensa wo ma wu ama de odi na chi so wu enti ya ne ya kan ya bo ya ho adwa obi ehwe ne ho yi wu di edo ko ifiada ye wa yi adwara no obi abu ne ketem ko wo ma ye won kana nyina wo ma omba na ebi so wonya tra ho te no ni se bia be preja pade enti nya dia ne okwa na ado ada ka edo chi eno se wo da he da Kejetia wo da Kejetia obai ye hwehwe na ye hu enra abusua me pon ye na mami etimachi wo twen me nti oba ye try say na na jempa chobra na bebo amane ye try say nka ya nkasa ye bedi akire ne ye adwuma no off air kra ye fa ma fidie so enti na na je ekọ Kejetia say ye kwahwehwe ne ba no eno say wa ba ye number ode bra ye no ye frɛ number na switched off ye nya number bia mfrɛ ne hu nipa na na je apombo ko de na ukọ Kejetia de na si wo ho me che otie fo no hwefo nyina mfo Kejetia ma mere tu anim se Kejetia ba bia buagu me hwehwe ho ene anopa bobe midas bobe nunum ne fa ko bo no nsia ne bo Kejetia ba bia ni wa manchini ba bia ni wa manchina ma hu se Kejetia ba bia mungum ba bia ni ho a ba bia ni ho abuagu me konante so si form se ba bia enti osuma me anopa ya makoya adwuma no ba ye nyamoye ya ko chine enra na mami ba yo na dientie no se wa mi bisa wabusuafo no na na je ya ko chini Kejetia ba bia wo kase wo bai se ehwa abuagum nyina ye hu ba bia me na ni hu no hwe de oba kasa mintini nyina chenyi enti wode tu free fie na ye tu mo no ehe na mokotenai emu na waso wo kopeda ya wote se ma me na yiri nema to ogu na wose ne won ko hokora bi nti me na tena Kejetia ho entwen no ha ma wiye ye nyina nti ma me wo ba Kejetia da ben adwo ada no na anu dwo ade twam yi wo ba ne efre ne sen biem o de ewra den ewrama ni din nyina de sen ni dina na brofo din de o de sta kodua ewrama mesre wa na na je yakochi ni Kejetia se hefa ena dan abuagum me ba cho se wo Kejetia me bebie phone lines ni ye hwehwe ewrama ne ma me te ha ma me se wa te ha enra wudidien me de aduane de enra ma me se wa me de ni nsokodi ane am de se menu ma na ma me serious no eno so kra betimi akofa yare foforo de abrɛw me se ma me ye kwa afidie so ma me ma ye nto kokomrɛw o se da bi minni ye pon adwuma ma me de te ho ye mpe lunch bi mrɛw ne di ma me ne se aduane de ma me se wa sorry gina na hwe na fu se de se ye hata na anu odin eno ade na woni di na bia peja uti ma me ade na woni di no adentia because aduane na bema o fuel entwa na ko pe aduane edi o say
Miss Unya baby and probably didn't talk of baby and Eddie. No one didn't swear, so we now who didn't find and temper baby into now. They know say why. You think I'm over a bit as Uncle when Yamisa. The mayor, we are not media any prayer from Korea, 1 year 2 years. And I know about one more kind of crop upon when this honest. And Kuran what to say was me young Kurana some Kuran 20. Maybe I'll papa. Now, man on papa way. And Kuran. And Kuran dear, me and him no cranny. No one name said, one kind of Kuran children. Tibra when you say, na. There be one casa or Mansiano. Oh, that. On papa free. You couldn't need that Kurabun fear baby as an age. One worry beam. Baby. I didn't hear. I didn't hear. If you put working, we are about our grammar. I know, say, why you so Roma men no I know. Say, dear partner, we here. Say, on an argument, say, Sankunya baby, tonight, dear. Nanka, one name at Nanka, ye, Juma, and what 2 see the cry. A bedroom 3 years, Nanka, when you be aquahada. There's one your baby in tonight, dear. They were interfunding at your neck or my woman papa and cry. More than Koranke to we are Shagalum Sass. That's a dear mere father and your one family would be. Miss one, many dinosaurs are share me at us. I mean, anybody I da. One I share me. Then I mammy laugh when Kolano cry pretty means. Eno one a chechiro re say mami we ni efira sebe ma yen kanesa na obi ehun de asie wani efira say yenya obi dan kra ma o say bia obi wododo prapra bi wo baabi na yenya dan ma wa wonko akra wontimi ntina you know peja uti ekasa gu ade no mu mame wa mesre wa yenya dan ma wa mame obe dan atena wonko wontimi ntie say mame obe dan Madame, Mr. Mon friend, Nanka, the media, no one can among panichol. Nanka mon pebe, Manka, one transition Kuala mammy. Galamsa, I see the Miss Suro. No one can bema now on any way, nay. One I make us no way in Tibran, Coabayan, who didn't be deed to watch them, say. Young Shani, and you didn't know why you were Shani and 1 hour watch. One shall Did the Panabaka, na Miss Obanam Kajan say. There be mean to me, and for no quabusium. Into 1 year, one and no. I create a dinner who way. Into Doctor Kurana or Kwawe and a bound for the Queen if you ho. To 1 year, bear man a capret that. Nicram so 1 year about the Budria. Or by whom would be would there be a Mtiamaha. It did be above for Baha. So the bee being in what they are so bonny being. I don't force to Asher Naman Kolani yan 2 years. And think I say, well, you were baby to the uncle, you man, as I said, with Jam Colani Gumus no way. What a friend. Kwakuya boy say MFK, let's take her to adult welfare. Now Ghana how crass I didn't know. Ebi wa ha minim say aban will be there. I stand to be corrected, but the minim private ones. Enra me yesa research ni nyina because ma me ne ba ye no. Me hwe ni situation na ye ka say ye ma ne dan a. Wono nko antimi ntina me ye research ahwe say bia ye wo adult welfare bi aged home bi wo ba bia. Yebetimi atuaka na nka maame na tena no ma hwe no mehwe ya ntimi pa cho se unim adult home bi ewo ho no ma ye nhwe na ye nyina ye nka mom na ye fa maame nkonkwo tena ho se ye nya ne ba no a na ye nhwe na maame no onto no because maame ye hwe wa umfie no wanya be yesen say me was 66 Kasagwa de no mame me was 66 years well baby maame ni fie na dru no eni kwan se wotena se enwiinwi wo yare bi wo ho no pressure. Miss Awa was also ne de ma me enya me nwanwa also no enya me nwanwa because enra me hwe wafu ene se de ugina ho ye ntoaduane ma wuni a wosi wuni die no also ne enya me nwanwa ma me de me ni matiefo ne ahwefo ye betimi anya dan ama watena mu ba hwan ene betena wo nchen me ba no na mo plan panic mame peja oti kasa gu ade no mu wo ne number ya wo de ba ye fra enko be ma na o se ya de no de number afre no no enti ono se me se wo dum no ya friend rasa na oba na nkasa de oni phone akromfo afa na me kasa akromfo be wi aye wo mani nyina din de se pani ni din de sen o de asetu eno
kasa gu ade ne mo mame because the adru no mame edru ani bre e wase ye pe wo mani nyina wa bia mfi wo mo eno ye nim se ye nya wo mo a emo abetimi aba bobo o mani din kire me pani ne de sen o de ashetu ena de otoso mienu de sen Robert de otoso miensa Martin ashetu Robert Martin de otoso nan Rita de otoso num ene ayiwe no mame bodi ni mame ne enko ye nim ewra den Rama nti mame bo ewra ma ena de otwa to nsia so ne de sen ono so de dada koki dada nti abusua yesremo babia mame se wa ne ma mu wo bia enti mame se wa wu ahwa ne besi o ya sidi esi na nansi ka ya na ya boy ho adwa no wudi a ya du kofie wudi a ya mame kona ofirifie ben mu yesie wa ya busu apanyi no wa wunti me wa ma ya di ade minim wa busu apani e friend zen de wa wu oni e friend zen kwa mpani enti kona ye ka se mame kona efie ben mu na wufiri a de na betimi de akira ma obi owo kona a wa frɛ so pɛ so hu fie a wufiri mu no wo bɛ den hu pa kyɛw nda minya bibia te ya nkɔ hɔ kora wufiri fie no wanya mfie sɛn ya o me boas ya wo ya batam o ya wo ya batam maame obi di ne nkɔmɔ wɔ abɔnten ye yɛte afidie so wɔ ha o nkɔmɔ no wɔ abɔnten hɔ ya wo me batam o ya wo batam enti wantena kona da me gina abɔnten kro obi antimi hu me obi anim wɔ kona na wankɔ fie da Sana meka so obi wudi ayekwa adwo nti obi wu a efie na mukom ewo kona no efie wonom no kona usi kuro no mu a hefa na efie no wo ese gise nke nipa di meni mi ade mi ntimi nchi untimi nchire se udru kona station a wo be fa ha na wawura ha untimi nchire abusuya mpa cha kona ena afi around Kejetia ma mi ansa na mo betena Kejetia na moten me free fia ban na moten hefa efie na yetu mu no na mote enfa efie bia mpo ya nuada na ewu area ben ya adum soro ho ni bia nti abodan abobo na adum ansa na mo ba betena entabodan ewo adum soro ho no na wote hemfa na me wo yade ne ka me ko na me wo santas nti yade ne ka me de me ko tena sawi agency ene na me hwa me ho yade nti me fi ho ne de manko ba bia biem ka aha na me baaye na wukuna busuafo wo ma ne papa no menim de bi wo me de wa ya hwa nkwala na me na ma hwa ma de timi de wo ma kira kwa kwa serious o maame na wo kase wedi kuna bebro emfie aduasa meboa aburumpo ba oba wo twa to yi onyanya emfie aduasa kase gu ade no maame so ono no me ngune ne date de se de wono de se si ya idie de mene ne tie no onu wo kwa 30 years ntina ma am de mani bu ono so sa mbacho o mani nyina on papa ba ako da bi ebia papa nko we no de mene ne tie ne de otwa to no papa nko Matiasi na je se de one ne tie no ene de ono so twa to no omo papa nso afiri mu ana so ma mimie phone lines no abusia se woni maame se wa ye besa na asem na wo ka no ye pe dan e ma ne tinam ba se yenya dan ne maame se wa ono nko antimi ntinam age so onya busua ni ye ne ba ana maame ono oba ne na aka bom se brane ha dan ma na oba ne mra se minya sa de anka me pe da bi mi bisa se ono oba ne na aka bom ya adwene se wo ba me ya pe dan ama no akofre na betinam ana bi ofre no kura mpa se ohumi sesi akura se nya mwadawro makura bi kura wo ma adentia so wasi ayi eda na ya wonya bi na me so me tiabo ntira me gu nani makwa because eno something there bibi she baby da bi wasi makwa VIP honom agu nani mase enti wo maame over 60 years anani afira wutimi ko jani si Kejetia se meba eno na eno menti ase eno na wamo eka ya wose magu nanim ase no ni asem eno na menti ase no ntam de do wo hopa nkwala no kura ya firi menche no kura no ema minya ahomeka eno na menti ase no ntie no e wose yetimi enya
obi ni ebisa no questions but be ebisa question no ye misa question no we say eno enya baabi tena sabe se wadi boni o se waye den yo ye ntimi nhwe mama mi na bonten eno ni issue no enti mo amo send message se mo pese mo boa no mo betimi aboa eno mo betimi aboa no wo betimi aboa maami akua Mami akwe nyame nhyira o. Oso wo London abrochima mu wa send 300 Ghana cedis se yenya bia yemfa nsoso na yemfa han dan emfa ma eno se wa. Minyamfa number bia nto dwa o mami akwe send si mi am personal number so. I was 300 Ghana cedis I wo London o se yemfa enka de yede bema so. Nyina mano. Nhyira no. Etienne was a be phone lines near who achira kwan because ye nyasika dan ma na ye de ko ha dan kra ma wa won kwa ntimi ntena me bana na me ne betena enti wo se ye hwehwe no me banu a e wo se ye hwehwe wo ba no na me kra wo ne mo 03220 09621 03220 09665 Good morning. Good morning, Mama from Poma Crunchy. Beme na mpacho ni mama se wa na se ne mani bi. But minimum no na Mate se de yedro no enya adwenkyere eni die mu a mesre mo moma yenko line ne so pepepe mame mesre mo pa mame se wa baabi a woda no enye na naje akwa no pei se kejetia baabi a eda ya bu agum ene wa ahwa nyina ya ye hu ne ba no nti mesre mo moma yenhwehwe ne ba ne ma no. Good morning. Hello. Anopa ye ni abre ofralo wa volume no. Good morning. Good morning, madam. Beme na mpacho yenti o. Madam, ya wa no bia send 300 cedis bia boa ma me no na mafra na me so me pese bia me boa wakati me temi ni unu nti. Mate bema show no baabi e dey fa entity ye bebo lines no. E ma abufu because ye penema no ye nya sika ne dan ma na ye nya ne ba na enye yie nti yanka se frɛ kasa wo sendi sika yesi frɛ se wonim ne mana eni die mu a nti mepacho yemfa ne sa wo pel number e de aboa maame se wa eye 0247 0247 27 27 03 03 27 27 0247 0247 27 27 03 03 27 eye Charlotte from Poma Crunchy anase MFK Foundation se wo bibi na wo pese wo de boa maame se wa eni die mu wo betimi e de afa sa number ne so se si ayi de phone lines a ya bie no yesi wa wunim ne ma no whereabout baabi a ne ma wo anase wuni maami ena yesi frɛ eni die mu a mama yentie ne saa na yenye adwuma no ma ne nye kama mesrew se wodi sika ne ba na wo pese e bo udin a na wabomodin a send message e de amaye nti wa wo frɛ no eni die mu a na wagyae phone nie number mo start e frɛ yesi send bra eni die mu nti mo amo frɛ no yesrɛ mo yankase frɛ sa number we yesi woni maame na anase ne ma no baabi a wo mo wa na wa frɛ e de asi 03220 09621 yebe pickle na ye no edi nkomonti wa wo frɛ edi asi 0247 ne so no eni di mu nkotodwe gu fom katekɔ ne maye why hello good morning me pacho di ni baby akasa free yeti o wa wugina 0247 ne so jade wo ye ne nenye fe oh too bad. Good morning. Morning. Me pacho me do for my yenti o. Nti madam wa shada fra wugina line so madam enti wa shada fra gina line ya se wo monsan ni sika nsi so a wo kasa ma me nti eye ya munya sa o ya munya sa ya ma me ani abre ye pe baabi amanada ne mayira ye hwehwe ne ma enti numbers ne de ebebosa monfrɛ eno eni die mu na de se mo wo mmoa bi de boa maame sɛ wa momfa ho no na mo de emmoa no nso so afa ho amaye why Portia Kudaya was send 20 Ghana cedis
Ena Castro Owusu Kofi 50 Ghana cedis. Gifty Crystal 10 Ghana cedis. Abigail Akom 51 Ghana cedis. Sawo mwebi edebwa maame sewa eye 0247 0247 27 03 27 0247 27 03 27 Abusia se eka wakoma se obeye ye maami ye rade eka wakoma se obeye ye maami adoya obetimi edi afaso 0247 27 03 27 obetimi edi afa honom yese mefa phone no me kind message was so nti phone de kura na be kura me wa ha because eno an omo send sika no fa so a me de kenkan nti ho eno an be kura me saa because ye send a e was say ye bodin e da se phone na so na ye de ye adwuma no eno an so na o ma hyeda afresi so a oyonko kwabra ne wogina so den on kate no yenhwe ne yemwa ye maame nei 0247 27 03 27 0247 27 03 27 MFK Foundation yenhwe na yemwa ye maame no mepacho Regina Donko was send 21 Ghana cedis. Deborah Dufie 10 Ghana cedis. Isaac Ansa 20 Ghana cedis. Rebecca Oben 100 Ghana cedis. Bacho, all right. Mama mento me boy. Na mentwen kakra. Abusuya, so all the ba na mantimi amo dia. Eye wa wonam fofo munua mo a wo mo firesi so no wo munti na mentimi emodin no mo fa ncheme ene still ojina so se suban na ebinom ye no e wo se wo mo hwe no mu jai ojina so esan se enye suban papa enwa na ede ye adwuma no but ma mi bi hu akire wo nua bi hu akire no ai na waba ena ye hwese ye beboa no wo fra na wo jina so for de ai wo de hwehwe de ai wo de ka wo case ana se o ye de eti ye besre 0247 27 03 27 eno ena ye de ato ho se ye de eboa ye maami sese ya cause oye maami panimu oni ba bi da wada kejetia ya sabi nani efra wono ankasa nso wo yare eno ne efra agisika wo so ahoni ye de aboa ye nue ye maami na wo frɛ na wo gyina so sa wo se ye nye den enye nyame mpesa bad man don't jealous we o say me bonyom Mama say when you abre enti mo amofre ejina so no yese eni die mu say wo send sika no e de ba na odi udin aka ho yanka se frɛ wo frɛ si e ibodin a mimiti afidie so menkai udin no kra na mabɔ enti sɛ wo awuntimi ntwura pe obi a wo ben wo na de ontwuro din no ba se si akra nka moba mani so na mebubo firo so kwabra ne gina so den wo se on kate ne da enie ma mensa aboso apeki wo gina so den on kate o gina so se no ane so obi kan wa lock no aheda omo obi mabi the number ne 0256 memobo o number last number is 96 kate call no why na yento adwuma no so moa ye maame no why o number no 96 na twa to 0256 ti kate call no na yentimi emmoa unua ote ha sei why number ne 0247 27 03 27 ye denye sei na nke ye pe no na yenim se ye behwehwe ne ba na ne ba ye bisa no questions ma me mpacho dunkwa unim ba bia wo ba pani no wo ketwa ne wo dunkwa no unim ba bia wo te unim ba bia wo te ani me obi kwa bi mintimi kwetene sa me kwa hwe no na akwa na set ma fi ampacho wanya dini bia brana bebobo na yenkwa yenim na 0256 de waye yiri gina phone so bare nti mamema ni nyina so kakra na yento aso nkwa yenim e wo se yetimi nya baabi e de ma maame sewa etna but ansana
yebenya baabi ama maame sɛ wa atena no agye sɛ yehu ne mma no ɛnyɛ saa yɛntimi han dan ma maame ntinam eno bɛyɛ dan didi eno bɛyɛ dan kura wura dam ɛdan a yɛde ne kɔtena mu bɛyɛ dan kura yɛ ne ho adwuma maame he na wudware ai bɛ adwara ndem ba enankwa ne medware wo bɛtena Kejetia adwoada no enankwa hwɛ maame ntoma efura no nyankwa hwɛ ntoma efura maame sɛ wa pasa ho anam de pa ntoma na ye fi very dirty clothes pasa ho anam de pa kata mu yese me ntoma akora mjan yese oyigu abonten krofo so akọ yi ntoma no ntoma bɛ nwɔtwe na me se ne ntimi nya adwuma bi me wu ade akata ma ho no me bia ko yi ntoma ne nyina Elda Nada rehopa na esifu me nede mafo kure ba ko mafo se nipa be wi ase bi hia se dia ayedin no kure ba ko ma me nsema o kana no pay yansre na adofo moa sania yenim yadofo se omo atenka ye humobro sunsumu no omo emoa na me ba no nso se wote yenka ba bi ewu bia no omo modin na omra na yenhwe kwan ye befa so a ye beboa ono ene ne maame yenya ba bi atena enema bi ho na pressure wo pressure but any brand what the IS no obi tumi wo ne bakra na eduba bia na ope se otitimu nti no ato no kra atwene ba bi na okọ o sa wo hwe situation na ne ba no ewo mu no a nye ono nko ara wo no o me ni pensia maame sɛ wa ma Elda nkasa enso so ho misrɛ ma Elda nkasa maame ahwɛ no sɛ maame di ne ba yi ho adanse sɛ mfie dumi ensa ne bai na ahwɛ no a ne frɛ ne asetena na fam o obɛyɛ bibia wo hia nipa obɛkɔ ba bi sɛ okogya ne nan pu ho na eko ede na ekɔ okogu nsuo ho na ede na ekɔ aduane a odie kura no aduane ben na odie na hwan na de ma no enti gina bra maame na kogina mu no yade a eya na ne ba no ayem ne fam die na ono nso nhye danya ba ma bi a wo kura ne mu na ebi a woni adwuma papa bi na da onko yinsuo ntonwen yinsuo so ai ma ohaw na ede ababa ne nam na me ka ho asemi ono so kura nkwada ena ba bi o tie se de maame boy amane se o matu o mu ne on se ade a ano den na mmom de me kan se enye se odwane so gane maame enye se odwane gane maame emfa ho ne a onamu a yetete wo maame a wo a waye wo fam dia maame wo adanse wo ho a ebedru ba bi wo beje ne nsam nhira ansa na maame yakọ ha dwen na wo ja maame no enye ba bi anso na beja no Kejetia na Kejetia obi firi ho Kejetia ade achi na nipa begu Kejetia wo de amane monno nso no nwotwe Elda mbacho me ba o number 0256 and 96 chato ni minim sa wo information bi a wo de mayo se den yo eti bi pa cho sa wo information e na wo fra number na 96 chato no fra 0247 848052 eno ni production number ekuta producer obetimi apeke wo call eno wakasa eni die mu mesrao erade nada akafra to asoma me enti dia me kanyina ne se ababa no ba bia wo bia wo mra ba bia wo bia no omra na maame no on ya na ye ka no eniema bi wo ho a esi ye ka kire etumi ya adwuma maame wo abusua wo fie a wo frimu wo kura wo frimu kona na wabo asante kona ho na maame firi nanso ne maame ne ma akoso wo fie ne abusua mu nti ya ka kire wo ma ne maame kura wa anwo wo mo anwu ho ne nuanom a mpese wo mbekọ ho se de wo boya mane isa sa na te de a ne nuanom no kura wu a enti ama wo mo kura mu suro wo mu nti so wo mo bekọ wo mu nti wo wu nti enti wo ma bo wo ho adwa ana akotena ba bi a ede sa na ema nyina eba na mmom gina bra ma ni gina ya areho ya areho samo enti ya wase ya boa ma min nipa ko gina bra bi se ya na ese nipa na boa no enti ya tiefo ne ahwefo mo adawroma sade mu kura ye mu daa me aboa nipa ne nya adanse na nya me gusu hira bi no mo no
yɛmfa saa akoma no mmoa maame ɛyɛ o anfrɛ ma ewiase yare dɔɔso yare bi ɛya na mmom anifra yare de ɛbɛyɛ ya easy ɛbɛyɛ ya o easy yɛnsanje numbers no 0247 27 03 27 0247 27 03 27 abusua yɛ mmoa yɛ maame no na mafia ma meba kakra na aba no na yabobodin na yahwe se betimi anya dan enti me wogidie se ye nya dan ne de a awura beba enti awura ba bia wo bia ma yente wonka awura ba bia wo bia ma yente wonka Ebusia asemi die eja ye mami ya asemi ene odi abepie mu ofide mu hase ne die ebusia eja nkasa se meni efra meba edi me kwa baby me bana dada me edi me akwa akotina baby ama sisi anu me tu meni a me hu me ba ye mami ya asemi eja ye sre ne ba no ye panu cho ye di nyame din sre no bebi bia wakwa akohye bia maame no abepie mu e wo Lawson TV enti abofra no emla ni ja bibia ye be ye dia ma maame no so yitimi ayeden aboa ne ba no na onu so yitimi ahwe ne maame yie ama ye nya bebi ama maame na ayeden atsena na ne ba no so ayeden ahwe no se djuma mpo ne ye be pe e dia ma ne ba na ya pe bi edi ama ne ba no yesre ne ba bebi bi owo bia ne ye di nyame din sre no so be ba Lawson na eja yitimi aye bibi edi afọ mu solution because omo asemi mu because asemi eja mami hwe de bia mami ni tini suo etiefo nso die boa de omo be boa nti sisi ano ne ba no na sisi ano ye hwehwe ne kira kwan nti ne se ne ba no te ye nka ombla Lawson obetimi afa number no na eja wa frɛ ne wewu bebi a Lawson fo yede ewo ne wetimi aba fide mu hase na eja itimi asolve omo issue yi dia yede edi amo ebusia ha na mede mo ebesi hye ne so be subscribe na wa like na wa japo comment no so e wo comment section ase catch mami esi anything any meeting ye be san so edi nhyiemu e wa hebio ebusia